Badwam TV. Kawaji Jumadi Brasso say de brown na. O man hine kwabna sante ne mpanimfo enne wo mo boy ye man pensem mu ye kama ne da munyina ase ba bia enne ye de kawadwen aba be pie no eye Kaneshi post office na wo ba ahase ya ejodi ne nhyedan peke app bia sa fisa weda no so no emu aye nwunu wa ha na ye hwe ni mo se ye be wie ne de na ejodifo e wa ha no wo ma de ton de bibia no ekwa ni mo de ama wo mo kawadwen Jumadi University of Education Winneba distance no we gusua ya wo mo je asuafo nti ojodi ni wo pese oto angoma sua so wa wo shame wo pese oto angoma sua so bra wo ye adwuma akọ University of Education Winneba distance admission no ekoso for 0207381668 0207381668 na eni mpanifo eni enkomoje o mensa enterprise Chane nkwana say ya white na ha wo de pua age ahimfie ho aboso syphilis na ha waje o mensa v mixture eno na wo hia fi se wo de eye wo ho pa wutumu sensenkyere ne pa na de akire fra wo mo 0242 01110 0242 201110 0242201110 na any JO Mensa Enterprise for any enkomo Springbok College and so boy ye papa owo for batan ya wo hwe me fa banoko Springbok College na ngoma suan kwa ni mu Madina Rich Junction Glory Oil filling station echi one my ho na wo mo wo fra wo mo 0249 101012 0249 101012 afe 2C mobile TV and also phone no download the pepe about time mun download sabaya wo so betimi ahwe Adom TV Jumadi ya na ye de ebra wo no kan waju Jumadi wo ba bi na pese ye ba ho so a wo fra ye na e ya de se ye be ba ho fra 0244 9058 81 0244 905881 Sabredi abraso mini aba wa ye busy and na we yesu di mu edware nyina ye be di ama ho ato maami am akwa baba Adom TV so yeah no na udi ne de say ma che fe me Gladys papa bi dia na aton wo Kaneshi meton you2 tin tomatoes Maggi what was advert pan wa ye nti e be wie na obi e ba beto kan wadwen abrante e mejo mahama wo free mu ya ye kora no yi na busuafo se dankyira buasefo no wo ni mansion bi omdo mboni nyina ache wo mo asam no hu no ne say oh to me ni say me hu so mo ye Christopher enti na mo je bibie mu amanaka because omo ga so mo di echi a wan hwa ni papa kumpo enka okuro ni enti to me no me hu so omo sum nyame yie omo ye Christopher enti na ama omo tumi eje mu sa ni to omo je mu ka enye problem Kaneshi post office market ha edwade e te sema oh sisi ade kane no na edwade na ekokama ba sisi ane de obi a obetumi abetina ho mo nton hwe obedidi anu muso owiaru asafaka akọ ye nto hwe enti mu pe bibi nya nwoma oh ye be pe na ha na ya mamo bia utie ha na nsuo no na ye ha ye ena dust nsuku yampa obi ba be hye de bi obe pon be ko na dust aye ohu nyina enti sisi ade ye bre na dust Yada sente Kaneshi post office no ma me hihye ni nya do papa bi wo yesu di ma na ye ntore nyina oba pa mo ache ba Adom TV mejo so na dwede mu te sai a cho e boko na de wa boy 2 ni 1 adefo ba bi am koto ne la je de je me kaminim san kan ba ha kura na dwede mu nsam te sai wa ha oh sesi a ye dwa mu nsam ne de first ne de a na nka dwa ne ye ba sesi a ne dwa ne nko enti 1 cedi ni 2 cedi nyina ensa na bi o Adom keke Tira wadwen mejo mahama wo free mu na anu adai na busua se ekuro na wo mudi no abrosa no wo de ombo ne wo mfum so nyina che wo mo wo hunu ne sai me de kankame nko ade a wo mo de cha wo ade wo mo ye nto mbese aye bio eye wo mu su e wo ho enye ono pe any first ade wo free kuro mu ha no me fi obat utie mu nsem na e we ekire ba na che se wo mu su be wo mo tin kankame nko a nka ban fa ne santu kuro ni so na nka onfa boy no assemble nsi kuro no so nti obi obeduru wonu ehu se de omo yo nti enam so maban de ne san to kuro no ti abusua ne de ache no de ono omo nya omo de wo mo asema me de me ne wo mo nya adwen wo mo asema because ya brante mu no say pa obeye adwuma ama oman na oman nya no so mfa so no oman of the said wo mo yi na fi osa na ya Adom TV so ye Kaneshi post office ababa Beka wadwen ma hu se ba bia ofre na kwan wa na odin ne de sai Efremi Antibeki Antibeki papa bi na dwade mu te sai Nyame Adom Wo bedi dwa ton ne ma ha Me no adwan bedi
Aduane be na me bi ne so ye kenke special. Ye ne wi so me bi die. Enti kenke ton wo Kaneshi market ati say. Me be di dwa me nua kenke no wo abeka. Abeka. Okay, enti wo ba aduane mo yema yase mo nto ade. Bibia ye kama. Bibia ye kama. Kire wadwen mejo mahama ofiri mu aye crowd ni. Na busua say boni bia ekuro hofo wo de aye no no na wo de ache wo hunu ne say. Omo fa ncho mo bo ye obo na de che na mfa bibia nche. Nti omo fa ncho mo because omo ntimi ntua hoka. Ombetua on kede asem bebre beba ntomo fa nchom na kane mampani ma sa ho kire fita na nei ekum Ghana for MPP wo opposition eno anu so omo boni ti so na nkoye enso omo ba ye fa nyina hwe wo kura ne ho hyehye no sa na hunu no de me hunu se pese obi aye adwuma me nua pe ni akra me yo no ni agete so a but me ye adwuma ne yiri mu nyina ye adwuma nte wo se obi aye adwuma obi aye adwuma de obedi de nyankopon de bedom no yada se papa kawadwe dwumadie na awotwe no mame me mo ache na udi ne de sai fra me safo papa bi na mame de na aton na adwade mu te sai se bode na bi ni hontin na ama ne bo aye je di de wa bo ya 5 cedi na 2 cedis bi ni hon po 5 cedi ni aye be ye ne de because mi ko to bi miensa 1 ayi 15 cedis na de afoi ye nto ade nti wa anye ne sa so a ye nto ma me kira wadwen de yakoso o man yi mu abranti ayekum ni abusu na sam de me de me ne o mo nya adwen so mo de ache no fi se kro no ankasa no wutie mu a adwuma o mu di a no enti esa ban eye bibi ma wo mo so hun se ade a wo mo ye no mo anye ni ye na wo mo enye kane ma pani mahama sa ho kira na fe kwa no mo hunu ne mo MPP wo mo ya wo mo so onye ne ye wo ba ye nso still ye hunu so anu de me de me wa rehwam se be ye fi se omo jaka to ho nti etu aka no a de aka no so be ye kan wadwen nti ma me wa kire na dwen ye wo Kaneshi post office ha ya na ya ba na adwadifo edi nkomo ma me ya busy se de nkrofo to na ade no enya easy na de akoye ma wo Nyame adom wati mi achichiri bi nta se na ade to ne de be kwa ma ye sa kan wadwen adwadie wo ha te se nyame adom ka ka ye nto ade so ye be ne sa de ya benya bia ko sa na abrantie ni wo busia so omo de ache wo na onya adwene me pa se ka me nko anka me de me ne omo nya adwen sa because ewu ka de omo di wo ho anu no nti aban ye bibi nya de emfa mo de na abesa aban ne nye anko ya on start ni si wo na mo fa nya adesua na mo hu se bone omo di ye no sa na ekoso nti obi ahu anu ahu se kroyi bone omo ye de omo di wo so no na ahabaye fo ahamadwe me pa se se ade omo mma mo nti ye de nyame asese se abaye omo mma nso to amoye de wa ha nso to ayesi musa awi agba yesi futuro atache enu a na yetiti ye de hwe ya mai beye awo ya mo akwa baba Adom TV na udi ne nya de say me pa cho me de Margaret Boche Mrs Boche pa na u be di dwa na ato ade me be di dwa na me ba na me beti se mu bisa sania ye wo kuro no so no ka bia busua no so o mo de ache se ye de che wo mo se Yesu Kristo o de ye bone che ye se wa fo ye bone anche na nka ye ntumi nyina no nti so abusuafo nso mo de ache a Yesu ye fenche na mo omo hwe yiye na omo ansa nkoye ne omo ye ni biem ene ye se de asotwe be ba wo so no eche ne di nka ba na kane mampani mahama wasi MPP omonyo wa munya hwe ya ho kire so ne wono akora ehunu bie wono wa ban mu no omo bo ne so na wonya adwuma na wonya adwuma ne ye de amamo mo so mo ba ya munya hwe aho kire wo aho kire ne de ewo mu efise ye nya ne totoroto ne beda ne bia wo be blansa na wanya enu yesi kane de no what I say kan ne de ne ehu amane na me kutesika me de ye adwuma me sika na be hye na me free ansa na makodi enti sisi de nyame adom kakra ebeye yie na me gidi se ebeye yie wo Yesu dini mu na de preaching ko a obapa ya mo ache ye na Adom TV ne ewu di dwa na wutwam pa cho me ntwam me ton semina na wa manta ele ma che kakra na adwade mu te sai nkakra nyame adom ba ye de wunya bi kofi nyame adom kira wadwen Captain Mahama Major Mahama na busua se da nkira boasefo bone ni nyina wode ache mo boni we de edin ye kum ni party sa aboa kra po ukun kra be krokro no na we mu kum ni ti se owo ayi ti se we hu owo a osuro usuro no mu kum kro na we se ye hye no I was a binding in Satu Chrono so because Bonnie yet radio so a bonnie ni ade na omudi na doso nti bonnie we de
Any kwansa aban de no becha omo. I said when you show tata why you wakuma. Ah, ya me ya pa. No be ye so wachire. No anyini abaye mejo. Ne ye de kuna. Ebe ya ya. Aha. Ekwenye me busuani but say dem hwe ade no e me ya pa, e me ya. E ya me anka ye dibidi me anya me de nti e me ya. Kan wa dwumadie Adom TV. Ai sabre de emema no so aba. Bema ya mo akwa baba Adom TV. Ya nua. Na wo ya de wa ha. Pacho me costo ejuma wa. Costo. Eni ya ba me face na. Ya be ma mo face. Na dwedie to sai. Bako. Kan wa dwen mejo mahama wo no abusuan se de mo ye wo de acha wo mo. Wo no mo ya dwen. Ma me de nka me ko ade nka me mpene de mo ye ne no mo so mo ye o mo bi. Papa ye hwe boni so ye hwe. We na de atwa ma na nya hwe. Ha che. Oh. No me de menti ase da. Oh ye ja mo next time mo be ye biom. Enti ye mpene kura mo ye o mo bi na omo aka no fa nsu anyansa. Me da ase. Me so me da ase. Na be ma so ye de wo Kanesia. Oh Kanesia nya ma de wa. Ani e wi me wo mari bi na eburo no anya mama me. Me nya moko ni toast. Ani ani ma hye wani. So who? Hye na adwuma no ate sai. Hye mani na ekọ ohun se da de ni sitie no Nti sai adwuma na de wo. So many pa. Nti ye de na ade bo wani ho ban. Oh, me share spectacle. No sometimes so mitumi jane sa. So bi benyam mako a mo je ne sai. Oh, moko de nje price abodi bia 22 cedi ne 33 cedi bia. Ya samo na light bench what you say. Light bench de tumi tu abe 1 million. So who? Profit wo meye. Oh, na DJ hand to mouth na. Ba wonya bi nto ho. Oh, madam. Beye kakra kra mejo mahama ni wo na busuan say de asie bia wo de ache ekrom ofo no mo ya adwen. Me de me no mo ya adwen kra o. As a senka soldiers for no more o mo nti soldiers camp o. Ekro no mo bia nkoso biom. Ane na nka ya hwehwe ba o ma ya ne sa man. Ti ya se yan lock ekro na na. They say ekro ni dia, say ekro ni ya dey esumi eba su biom o. Na anwokyere wo ho. Kan say oh, anwokyere ni dey wo ho. Ho pa. It is still a hotre. But ebeye. Oh, yeah, shane ankopon be tumi are. Ebeye. Kawa dwumadie Adom TV. Good morning. Good morning, madam. Chira wadwe Major Mahama. I speak English. Speaking fifthly. I know how do you want me to talk about it? The family says they've forgiven the Dentra people. Do you agree with them? As for if I was one of the family, I wouldn't give them like that. Of course, it is a terrible one. And for me, I think they should have do something better than what they have done if they are forgiving them now. So what do you think that should do in that town? In that town, I think that town, they should let the soldiers be there for long. So that whatever, any incident that is going on there, they should take the action. So that anything bad shouldn't happen at the place again. If they forgive them now, they can do anything again from now going. Enti kawadwe no mini abema no waka na adwe ono de wo hunu senka policefoɔ na sojafoɔ no wo mo wo ho mo na atumi aboa mabombo akɔ so kawadwe ba bia wo pese yemra ho na ye ne woni nkomo fra 0244 905881 0244 905881 na ye ne wo akasa sanso papa memo akwa baba Adom TV na utwa mu anase wudi dwa ha twom na mi di gwa kakra ya da se kan wadwen de na ekoso Major Mahama ni wo na busuan so omo de ache dankyerebo asefo oh me mpene dam kwa apene sei me pese wo chewo yanso ho pa yansa be ya de na enye ho wo mbru wo ya bonu papa ale wa ni ye so for to your phone call one boo ankasa ni abo o ma na wo Yesu boni a ye di a wo de ache ye so won so ye wo dem a anye ade wo ye no wan ni ye so wo obi papa na wo fie ni ya he is a wedding fie 55 living at say oh eye akra yami na ohwe ye yami na ehwe ye kan ma mpani ma ama sa ho kire wo enko ye MPP no mo ye dede bra no ote abam mo no wo mo so bai wo mo nya ehwe aho kire na da so yami na o bibia nti ya show bibia ya da se kan wadwe dwumadie Adom TV so papa ya mo akwa baba Adom TV kan wadwen de wo pese o ka bia wo ma mu kan but abusuan Major Mahama free mo no wo mo se da nkyebo ase wo mo de ache wo mo wo so e Ghana ni de di ka de be de nyame ase
aseda to so miele so me chia me sofo pani sofo jima wo ya da na Apostles Continuation Church odoko se ya no o mai mu yesre Nyankopon se ensem asisi no nto supa mu so ma ya ne ebonyo na se mo asi wo denkyira no ebi asi pen me de mani Africa kra papa ewue aye Ghana man nyina ya me se mani Fred woni wu ato so mienu aye Ghana man nyina ya de dika no aye Robert Mensah no aye kotokofo goalkeeper no ene papa ezu de abato so mienu Ghana man nyina su ya bonyenya enti we ne sra aban se aban frɛ kromo fampanifo no won mo montena se na tutuye bia se krono mo tutu ebeye yiye no na enya yiye na de aduroi enkokora o kromo honom emro honom askuufo school ho enkoda honom enkoda de demuda wo hwe TV enkoda yisu won fa ne nan ensi form bode ne de enya ba na so ye mane wo na ban ne wo mo a edi sa bone no wonni wo munni na emro wale so yenyi asomdue kakra na no de free tete nyina mi mani Fredi ma hunu buzia champion ne Lawrence ni nyina ho kyerɛ de wo ho enti wono akɔ no obi aba sa na nakufo do ba ye aburo kura ne yedua ya busumi num ne kanyini mode yakura na ɛha ne yakura kanyini me yantwa enti enya bokyerɛma no ɛka mebre ho bisa efie kura ba di ade na se ka wo ho no ma na wa ye basa je se otutu ne ma yi ansa na wasade wahase abedi findings papa nti Ghana ma enya botrema ya nana oba ya adwuma ni ya ma ye yada se kawadwe adwuma de no no wa Adom TV bemena good morning sheda nya ya de otwi no unya twi kabrofo de enko ya nim e de na ekoso pesa oka o memu concern over Captain Major Mahama ni wo no ho. Well, it is really painful for Ghanaians, and we can't believe that Ghanaians can lose such a thing. But well, my own understanding, I think they should make justice take its own place, because it's not right for we to think that someone is dead, so we are going to kill others for someone's mistake. Well, to my own understanding again also, I also think that the family also should be taken care of by the government. And that is all I think I can say for now. Thank you, Kawadwe Jumadie. And yade ebro wo Kaneshi post office. And yade ba ye no ma yade papa ya mama no ya papa no mobia man ho kwan ma ye ne one more ekasai call University of Education with by distance admission no yade say koso ntu di dwo wo ye businessman wo ye obi apese okwanim e wa nwoma sua mu afre 0207 81668. Now when you want Casa Joe Mensa on another V Mr. Abansen Channing Kwa and yes, say ye Wusisio, say ya wahine. Fra 0242 201 110 0242 201 110 Springbok College and so boy and papa Madina Ridge Junction. I will for about time for Abano Echo Fra 0249 1010 12 0249 1010 12 to see mobile TV so I can download it now be so Kawadwe Jumadie ayede bro Kaneshi post office na hada bema kwan na yede asie midin ya fia mankwa tamaklo wona boa ye fruit ka ho nana yaw enso ka ho na set blanks won ne hyenkani a wode ye mba yeda munyina asie mammo ne hwe aniti